abusuafo na me ka kire say entini pii spices pii enam wie pii emwa ebetumi ama o kidney eho atechema so kai 2016 amania me fremu kidney problem I told me na sani me wo yara na me ye o edi mko wie sa me nua no me to asem hwe wabra boye wan kwa kotote bia bi koto mu me dia nyame ede me nkwa cheme na won so e me din di Emmanuel Dixon Tufo CEO Akoma Specialist Hospital. Kidney failure eni ekuni pabibi oba bibi mani haya fani pa 5 bia baako ewu. And the cost of kidney treatment it were the year I didn't know so na ma was say This education is sponsored by Akoma Specialist Hospital. Okodia GH production say AGYA KOO typewriter. Sani be out to me chini. Ana ni nyame adome nyame so ne me. Franco, Efri. Ba o cho. Menye engumeni masibi why. Me no ye bi pen yo. Franco me no ye bi pen. Kai. Trim. Franco me no ye bi pen. Oh. So fast so. School boy, me no ye bi pen. Back to me. Yes, Mr. Any patch me dey member back. Cause the would ya ye me no sebi. Eka wo ana manwu. Eye wo say sebi me ji ho ana se den. Mati sentina me no di agro mpa so a me no be me na me ye se die otini be ye wo de. Wa de be o se me don. You know the ho kwa. Me pussy. Na afensu kura na enye ma mi sei. Ba na me jeje se die wo otini be no wa dwena ye se bia me don. Enye wo se ana je mi a kenne kameda abontene. Hey, Ranga. Ana wunua ma so me mu. Kenne kameni ponka. Ye mu ye asem betimi asifia o. Asem. Bibi betimi asie o. Bibi antimi si efri se. Ubra wugina hoi, mempa wo ne, empa wo china, e wo pa sukoto su, me so ye de amempa. Be me ne. Ori e meet me ko. Ene wo ne. Ye monsieur no. Yo, Ura. Yeah. Who said Ababa way? When in an neck or none neighbor. No crew, mamma can't. Ababa way won't free my bushing. Will be this shit. Now, if you say you see a few bit in a cobbles you do more, and chat none no I do. And so I bet in a fear hay, or the eye bushing. No crane say, minimity. Minima bushing, Odom. Na iwi asesu ye ji obi ade ye ni enye nse no abusu bi wo ho o mani edene se wo fo mo de hye na asem ko ba wi wa no ba bi a enye yi na se wani je ne ho de a yi mu anka ya hoboa na me yonko pa bi wo ho na wo so fo abusuafo ni enta mo chi ni enhwehwe na chi eye dan a wo de beko fie nyu okra bedwo ni enkosere na wade ma na echa na ejo fi se woni nam ha no me mpene sa me ankasa me enam wesu baba ma ko hu babi ofri so ho enti mesrew hwe na se open no wa no o ti we oba mu a so woni di ho
Ja medasi. Na abaya no Franka. Mani je no pa. Oyiwa. Enye se bia empra twen keke bia na. Say na me kan. Be se me ware na nkasa. Mo. Na de be se me srawo ni se be boso mi nsante no. Me pese me di no bi tutu yi. Se si fapon bi. Boso mi nsa. Me nsa de on se wani ti hu di. Se na nka brekunam edi ne hyew. Je no makakra bi na pese me hwe. Ibi su component nduru. Meti wasi se de be ma ne de okoti ebesi se bi se oboaboa ho. Nti meti wasi boso me nsa de wo hai se bi sunsun fam de oba de ne ebo no nti won ne be ye hu aduma na wo tifie haya mani tua ne de bia de yeso ye bebo no ho bane atenetene no na ebre ne dua encheche bia wo na fe beba na ye di wachie na yakwa akoboa no waware no wati izemini ni America atamfo san eni san ja enukure because me menene nam no kra no ze de na chisiti na ama ni won ho pa abonten kra de ene obi ahwe ohwe no kwa na menimi ni America sa efi ha obefiri ye no enam bibi so why nti misro ma ho nya ha wati na me masoso o hwe me ma se wa hu ne yonko no wa hu na amatabua ni nya panyin no so ba bo hu se ma wo ma ana wo no so eso ana wa betum ti baby ya so he o ka to ani wo sere o pepeto ni je to ho eto ni ye sese eto ye tuato ma to ye o jampa se eto se eto ni ye de hwa tight eto de tia eto wo memu a ne ate to ne ye de eto na ye to ho adwuma ye aja ho di ko awaje se o pepeto tu ba ya na hwe mu Russia tanka na ya se efe udi wo kona odi freyit ma ana ma siasafo no ko ya eni jai awamu na tu ya na meda wase pa fi se enye agya bia na betena se a se be hu se no ma we koso a wodi ni sunsun beta akiri waya de wodi agya said ye no wa obi ade mpo eye ni woti hei asamba mini fi ura ya denya na meba ko yibi na so bisenya me se bia ya me shirawo na me se bia so enye de waka no me de no ma begu ankon bia na boso me nsa no kora nduru enye hwe so mpa se wo abo ho mate de o kana se bi ne me shirawo mate ba mate ya me shirawo to de mi pam mate medasi le bre yo o ko mate Papa. Você de unha ye pa. Abranti so ye nipa, so ye den. Anti u gigi no de na mo bi ba wa ren eyema. Ohome. Papa chibi yo. Eso enfa me ho. Ohome ti o. Eso enfa me. Chibi yo. Sha nwuma ma. Ohome ti. Nesu enfa me ho. Ohome ti o. Nesu enfa me ho. Drum so na Asante kan pe rubber na mo de kobi no na nka me da kwase go nso no ho aba ma me sinka makohwe drum ne nso ne wo mu na sa tinka ma me rubber na me fan kobi mbegum Mami wo ba fiase ni wo pa che se enso ori o me ho oh
ensuo we wo me ho nti wo na wo be konsuo ama me enase maka cho se me ntimi nkonsuo me hia obi obabua me abawa wo paade wa ba betena ne se wo paade a wo de be ye wo no ma wo fa na to ne nsa frɛ wo enti ko fa kokwaje ade kura ehia ma nka bibi boni o nsuo no na me si asa na ka me paade akobi na ka nya di adware roba na me penye bibia roba ma frɛ wa setena na se ma ju ba bi tena ni ba kro no ju ba bi tena no kwa no ko busa na de adan no, kwa bejina ka so bi. Bele ba kwa so. Akai so tene. Oba de na wo de aye no. Eja me ne hwe o. Wa ko fam pena ba ha. Yo fam. Hwe hu yo na kunu wi ye nche. David me ne sada. Emu ate me ne so. Menye ne hwe. Ate wani so se wonye bi. Ndi eja kana ba awreho ntu wani so abai. Se do mo okurim. O mo fa ho nche wo sa. Na de asem pa na waka kire na ntiama wo ye wo sa. Afa menye ne hwe o. Nka sentia. Fa cho David. No se de pa na oji no. Minim. Me ba me fa na de anu otia me. Ono aduane o mama ne kura de ha me ko me to me konkra no aduane dada. Me pie fe no ho ya wa che bi si ono ma to bi edi se nwume no ma no nsuo na me de ada. Minim dem dem me. Ne ka kire wo fa. No ma osika. Ne fa kope bibi ne tonton. Ene ye wo sori anopa. Na kokwan ho a enwumere no abeda wote wo mpebere. Anwa mo kura oton boka. Onye adwuma bi. Oba me yonku abrabo nu ama ne nsini dada mu bi wa asa agro onenam a oba ne mframa ho no. Hwe do wo fa be ka kire wo no. On na disuo. One no wo fa. Sisi wada ho amo ne be frɛ mo nye ono ne be frɛ no. Ifie wi esui. Asa agro onche na so ni asem. Eye modia nya ne dia. Oba e wo mo bra bia ma no. Ene mfa wo fa asem so nkwa busu afie se sei na ekoso. Ene de besi de wo fa de se oni ni asem. Ondi ope oyi. Le bia o ka kire me wo fa si ya wo bai. Me yire na menim se sei na aduro. Hwe ohu ye won ho. O ti ase. Aboa ni nya no nka wa ne se pa. On fi aduasam yenu no nkire. Hwe ohu ye e won ho. Menye ne hwe ono aduane a me fa na de kura ham ono aduane o ma me mpo de ha me o na aduane kura eni meta na ji ama de esese ye ma ya ya ma oti emfa be ma so ma ha de ene nka watu esese kura dem ya teme ne so papa wo kunu wu ye nche twenkan so a sa ati wani so nyankopon ne da na se sa ati wani so no ampe me why ati pa so kwadwene ho so na ko esese wo kwadwene ho firi se me se won kwadwene ho no mpa adwuma bi ye o mpa adwuma anwa ma okra to anu aboka adwuma ben pa na ade aboa asa agro amene wa ye hata ono ne ko wobre no ho anu ode aba no wasa giedi wo sa tete no pa adwuma ye ntena fia dikan wa brabom mese sori ne ko no odi no sori ko chire me no be kasa wa ke mese wo line ye me ababa wa ye me wo faase me nkonko pen se be wo kunafo kura wa se wo kunafo kura wate wo be jene no say ya be pe no me de nya opa bisa nya me ne me dance ni bisa no wo be pe ti be so bi ye me say ya de kura me pe na me ka tira asa agro so wo faase me ne yire ma me ne ntena e me wo faase wo wi fun no obayi fun no eti bibi na me na me ka tira bibi na aduru so eti da kuro pa bibi amfa aduru so obaba me si aduru so kete wa ha aduru so aduru so obaba na yo wa baba yire mi o obaba ni kura da funu baba obayi me de fun na obayi kan so ka ba yire me me so ma se wo hu adan fo to ma hu ani o shini ba ko shini ami kuru bibi de wu yo ni kuru bibi amu odin
enti e separate me come ma de na mu aden me kuru bibi on kan kire e mu aden wa hye na duro esa on kan ani o so do o hye na duro ya gra wonno mo no me na me ka ani o so do o hye na duro yo I said, "Bon, to my sell like." And I yo sa. Ni asa wo. Me ada. Me ma se ka ba ye choso. Ano aso aso onyini. Wonu na ya fe no. Asa. Ni asa wo to me. Ese ni ma e koso di fia. Sese. Me tenant na wo. Sese me wo fa si obaye. Okwa awade onu okunu tekama. Elu okunu ye film. Kuna fuyi. Okunu abusuafo ase ajapade ni nti omo bo na jedai. Ana mti birebire ama amane ama. Obi enu kunu ye nche. Akura na kura ba ye no. Eye onu abana. De wa busuafie we. Eso amra. Se fie onu nko a. Enkura so no ko anyu aka ma mi nko a. Oso metena na mso anya we. Ofre me so wo ba ha. Sama na metena ha adi asem beba. Na me bo we ra ma ye. Me pere. Me pere ma. O ma se me semia. Eni no ma nye. Na di okra ye hwa me so no mukura ne se. O na nim de ode aye wo kuna wawuo. Ah. Oba wa kwa wade na ni kuna firi ni nsa. Edefo no a wono ni kuna wu a wodi ya no. O fa tin de no de. Ade no ade kwa ya no. Abrante ye nyina ni menye nkwanhia. Nkwanhia ene woni kra bi gwan na okoye. Tiawa. Ade chen ya oso wo ba na me ma ofre me na metia be ase akra. Uduru ana me yere na me ka so. Akra na sa afre. Na che se otete. Sebi so okwa abusua no so kra be kan na no ofa na ansa anye den. Enfia. O yere. Sisi ya wona na wose. Menini ba o. Enti meni woni ne wo. Menene wo. No wote awale ya se jide. Ene ono ananim. Sum no. Se me maka chances wan hwe no hu ye wo me ne me ofa ase ntem de a obekọ. Wi odi asem bebre o. Minfu ama ye nyina aba ne ma ye ma wie. Sisi wo fa si kobo obusuafo ya ma. Aya asem foforo. Ososo minya no onfra bei me mpini me papam no ono aduane o ma akura bi ni akura ifa de so ma ne ba akoma me na ba ana am say wo mo ye say ana me ka so